ntwa mejina me na so e ka kire o se maami bi eye Mercy Ofoliwa Madam Mercy Ofoliwa wa yira ya hwehwe na Madam Mercy Ofoliwa ye hunu na oyobi a na oye adwuma wa be ma che se o retired wa be gina home se ni sika nyina odi ni kakra asa na ne baba ako a ono ani twetwomuto ono achim no eba asase so maami for so bia se wode ne bebe wura university muti aso wo bosusu kakra na sika no kwatum so ogbo sia fi ne ye ne college for na omode omoda so wo adwuma mu no gigi sika no wo ne omonche a wo boa no na wa bobo sika ne adu bebe ono ane ba na wo chim no wo no ebegira ne konso se maami me so maami sika ni 500 Ghana cedi na me fa nkoye ma de se won fa nkoye hwe ko twa bet ena maami se debi se scan me de ma op shortage ebebe muti mesrew usuku ye nti na mebre ho na kri me ji sika fi maami se me ji sika fi maami se ma abrantie pia ne maami efam se brima maami di ni tiko ehwe fam asa maami no eye nyame dia ewosa ho na bre ya ampa amfro bia se bia me maami wo de twantrompo me maami wu debi wonu akasa enya kukuduro tam ne maami hyekyere efa mfikyiro on completed building bia ho okotutu fom anaju de suomo de ne maami ehye wo sie ne maami mu na obi anti agese wonu ananu dem se me maami ayira me surrender ya minim ses maami na aye samanpo onu ankasa akoka ne be onu ankasa pue ka ne no nsem se onu na sebi opia na maami a ne maami wode ne hwi fom ono no anso ekosie na sabre de police fonsa eso ni mo me so yenkotie adansefo efrim ho bai o ka be masunani me ka che o se o ka be wa ya do bia o if you are obi an ka me no ma me me sister Penny pay me answer me but o ti mu ya dey ma me ba na dey ma me ba na dey na o dey ma me ade ya say usi ma ko bajo enye bajo bajo so ya ma me ba ni so ya dey wa say so ya dey onu ni aba ni no bajo so ya dey so ya dey o pe si ama Makela Profi Minia. Akukodro be na be man fi adwenu nsia de otimi nya yekum ni maame si enu saa no. Na osie ni wie no kwampo no. Wasan e twa ntro se ni maame na kwa yie e wa tonsu e wo kumase. Na boso me enso wa kire ni. Beto manne enansa na nyame yi ni so krata. E ma abofra no aka che police commander o kofo de afija se ni maame. Ono na se bi waje ne nkwa efi ni nsem. Ni maame no emu wahi a oso wafie ni maame. Enti ene na nya asam titwa wa bra ye commander na afi police for modern call eye kofodia bebi e fa ochichere be nyame krum no mo koy na branch ne ko kire kwan of asuku ni maame ni wi atire no otabre ni maame de ball ne kongu na okotu fam no de ni maame ne tum no kan ye gu ni maame anyi achi na bosome nso ni maame na pro chefem ho no ma afanda police for eye tutie no ma betu emu na ya re ho sempa na branch ya hwehwe mu eda na say ni maami a retire efi Ghana Highways Authority emricha wemuni and also ne baba mu a onye adwumadi anti okoji loan no wa hwe say obi beboa no wanya asra adwuma ni mu kwan e de ama abofra ya na enu nti maami koji loan obaye no na abofra say de maami yi mu 500 cities enfa ma no na maami so onfa ma no na de kwakọbọ ono ane adwuma ho ban na ama no abante de stress on ne maami epresika so no na ne maame ehwefam kum a onkeka ne ho enti onkeka ne ho no ene so tabli na okosie ni na kasa ni nyina yakoye se afie wo mu ne bosom etoso ensia mu June bosom no emu na ebusafo a omode hye ne madam Nancy Ofoliwa akosia ade botu dwa se maame ayira enti omanfo ebusafo hwehwe na omunhu no emoma ye omufam die bia na maame one ne ba abemu a ye friend Gideon asomani adui na etin omo bisa Gideon na ma no wo so kwa yie wa to nsu won kran kumaze na omo se na yie be na ma me kwa o mai na yesa busafo ye TV so radio so so omo koyi na o ma ye ko na enchaye na obi a osi ni dan eben abusuan na o chese ne ne ma yira eno na omo hu se Gideon na akoso sade ma no iron rods ene metal akoton
enti eden re no e de come police for no and o say there be abofra ni maame yira a wagire abofra be ni hu bi so to me sesa ne maame dem mu niam bi ekura po san koton e be wi a be fie niam de a ene embo no suspect eno na police commander we fi da say DSC Akolecha Young just say ene ne jofa ototo abofra ya no ma abofra ne je pe ne atu mu say an ne maame kura mpo no ono ani kuno ena police officer ene ni mu no we hos metre ene say ne wakɔkyere eye dwabɔ ne nsu ne adeade wɔ hɔ no ma ne abofra akɔkyere be bia o si ne maame a police akɔhwɛ hɔ a ɔmo yɛ ntotoe na ɔmo akɔtu embo no enti me no ka say de na arɛfo sama ɛso kokofo dia ɛyɛ nyame krom ya yɛ frɛ ɔkyekyere ɛno na police okusu ɛyɛ asɛm no hwehwɛ mu abema no Michael wodi wani hu no oh mene na ne police for na nam kwa ne no say a ɔkɔkyere be bi okun ne ma se o hwɛ nano a o hwɛ a wɔtwe kakra na oh ɔtwe nom bi kra gu so and there obi kra cancel wo shibu ɛyɛ wo wehye na say ada nsɛm a nkɔfo ka no doctor bi kra ne fie fen ho doctor ne kyerɛ sɛ hu asa abrante ne nyɛ adwuma no wakɔtɔ pragea e de ama abofra ya abofra atom pragea no ɔno ani nua ba yɛ wɔ mienu pɛ ne nua ba yɛ nurse no ɔno so kɔdi loan e kɔtɔ pragea de ma no abofra atom pragea no doctor yi laptop papa eti doctor ni bisa ne sɛ na ne maame no ɔne ne di agora na so ɔne ne presika so a maame ne ɛhwe fam no ade no ambe fan sɛ doctor ne maame ahwe fam ana sɛ ɔmanfo mɛboa no mo fa ne maame ne kwa ya asabia bia no ato pitri wakokoma ana bibi ɔsɛ ndo onim na ne maame nkeka ne ho no ɛna ɔhwɛ ha obi ani hɔ no anɔpa no nso ne me da anɔpa wɔ June bosome ne mu no abofra taple ne maame bɔɔ ne kɔn ho obi da ntuo mu ɛna okotu fam ɛna ɔde maame hyɛɛ ɛna wakata no so enti I we almost say besa de na kokota san kwa kodi asem ne boa police go so to na no na ani ɔkyerɛ ne na de kyen ya de na kokota nti be di atu Queen University Foundation for ne so mase ma me di dwumadi ebro makra